ho nkɔmmɔ no bi. Yɛntie ɛyɛ voice no na ɔwɔ ahoma no so, na Bryce ɛwɔ ahoma no so a ɔntie bi, na deɛ ɔkan no werɛ fi a, me remind no na ɔno aka deɛ ɛwɔ mu biara. Yeah, Amanda, good evening. Ɛm sɛ nea woka no deɛ, no kwan so ara no kwan so ara no. Ɛm sɛ those days no, ɛna na amanfoɔ ɛkekakeka saa nsɛm no sɛ o ekurom Ghana deɛ, woyɛ sei a, woyɛ sei a, ɛte sei, ɛna ɛte sei, ɛna ɛte sei. Meba aburokyire, fi sɛ meba aburokyire a me nsa ka me krataa, mentumi ntena ha one year da. Aburokyire mentumi ntena ha one year da because ɛte no a mete ha no, ɛnyɛ sɛ yɛ me pɛ mu. Ghana yɛ me daa in the sense sɛ mehu ni a menkyerɛ. Ɛno nti sesei no, ɛnam mo mpaebɔ ne mo nsɛm a mokekakeka no ama nnoma papa bi ato yɛ tirim ama sesei no nipa bebree no ayɛ wɔn adwene sɛ yɛsan aba fie koraa abɛtena fie ayɛ yɛn nnwuma. Nti nipa bebree no abiebie nnwuma bebree wɔ fie na bebie second hand shop kɛseɛ wɔ Ghana, nyɛ baako, nyɛ mmienu, ɛne mobile phone shop adwuma no. Me start yɛ mfa sɛ bɛkɔ bɛyɛ almost 5 years ni, na afei adwuma no astart sɛ yɛbɛ bɛgyina no, afei yɛsa ate yɛ sɛ yɛsɛ yɛde mmara kɔɛ sɛ saa nneɛma no nyinaa bɛyɛ mbande no nyinaa ɛwɔ Ghana. Ɛti na kyɛ sɛ adwuma no na ɛsɛ yɛbɛgu no o, yɛn dwuma no na ɔmo sɛ yɛbɛgu no o. Sɛbi saa second hand nneɛma a yɛka yi, home use nneɛma a yɛka yi, sɛbi tafra kyɛ me wo ba me shop hɔ a, yɛfrɛ nneɛma no sɛ home use, but saa nneɛma no sɛ woba bɛhu no wɔ shop hɔ a, na sɛ wankasa w'ani hu, w'ani bɔ nneɛma no so a, womfrɛ no sɛ home use. Na mbom aburokyire ha no, sɛ nneɛma bi kɔ shop ɛne sɛ shop no yɛ no sɛ o nneɛma wei de akyɛ wɔ shop, eti eyi nneɛma no nyinaa eti no yɛtete so no mu abɛtɔ, na sɛ saa nneɛma no wode ba Ghana a, yɛyɛ frɛ no sɛ home use, yɛmfrɛ no sɛ ade mu no bio. So obi use o, so obi use o, yɛfrɛ no home use. So ate aseɛ? Ɛna nneɛma no bi wɔ hɔ a sɛ wode ba Ghana na sɛ ne nyinaa hyɛ n'ayi mu, yɛfrɛ no sɛ ne kati mu a, ɛma nneɛma no hyehyɛ no ɛyɛ ana it take space more. In their times wotumi kɔnya nneɛma mono storage jet mono, ɛsɛ woyi ayi kati no nyinaa firi ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wohyehyɛ no wɔ container no mu a, nneɛma no bɛtumi akɔ mu more. Wate aseɛ? Eti no sɛ saa home use nneɛma no a yɛde ba fie no, ne sɛ aban no sa yɛ no sɛ ɔbɛ stop yɛ yɛmfa saa nneɛma no mba bie mu a, ne kyɛ sɛ yɛsɛ ba fie abɛbɔ ka bie mu o. Saa nneɛma mu no yɛ a wɔn ka ho asɛm te sɛ Chinese fo nneɛma yi a wɔn de firi no wɔn de ba yi, ɛnyɛ na afɛn ne British made, ɛnyɛ na afɛn ne European made. Wate aseɛ? Microwave a mempa nsa aha koraa yɛ use na sɛ wokɔtɔ Chinese ɛyi microwave mu no a, could you believe sɛ ebi wɔ hɔ koraa ɛnni nnahe te sɛ, especially saa blender wei, wokɔtɔ Chinese made a, saa blender no wode yam adeɛ a wobɛhu na astart bɔn ayɛ hyehyeehye, ɛnni nnansa na ahye. Wate aseɛ? Nti ɛno ho asɛm no ɛna ɛyɛ ana aburokyire no, aburokyirefoɔ no yɛ binom na yɛreka, but nyɛ sɛ bi a yɛ man no mmom ne yɛ condemn ɔman no. Obiara a ɔwɔ aburokyire ha sesei no, obiara pɛ sɛ ɔba fie, but how to start? Bebree na start bebree, bebree ne start yɛ no abamubuo no ara na still a yɛn mpanyinfoɔ no sɛ de hyia yɛ because nneɛma no yɛ ma wɔn mfa mma biem. Ɛfɛ adwuma bɛn na wɔbaa yɛ a wɔkɔ akɔyɛ, wosan kɔ akɔyɛ biem? Wɔn eti ne nyɛ sɛ yɛn ni nye Ghana hɔ. Ɛna afei nsɛm no a yɛka no nyɛ sɛ bi a yɛ condemn Ghana, but the way na yɛn mpanyinfoɔ yɛ nneɛma no, ɛno na ɛnyɛ. Deɛ yɛn mpanyinfoɔ no ɛyɛ no, ɛno na yɛnyɛ. Woba Facebook a, wobɛhu ɛyɛ second hand market a ɛwɔ Belgium, ɛna ɛwɔ Facebook sisi a yɛde ato hɔ no. Wotumi sɛ ɛyɛ the biggest. Me a me nante hɔ nom no, it took me about 30 minutes to walk from one end to another end. 30 minutes. Ɛyɛ bigger ɛyi pa na car park koraa ɛsan wɔ hɔ nom a wɔn san de gye toll anaasɛ mɛfa no sɛ ɔmo gyegye parking fee no. Ɛnyɛ ade ketewa. Yɛkɔ ahoma no so. Ɔpanyin Champɔn, mɛmo akɔ aba. Hello, Ɔpanyin Champɔn. I think sɛ production ɛhwɛ na Ɔpanyin Champɔn n'ahoma no ate kɔ. Sɛde ne yɛka no, wotie voice a ɛyɛ ɔpanyin ɛka na akɔyɛ sɛ Nneɛma a yɛn nuanom de ba fie, ɛyɛ home use, saa nea yɛka ne sɛ second hand goods ne yɛyɛ no, ɛna ɔkyerɛkyerɛ mu no, ɛnyɛ nneɛma dada biara ɛyɛ yi biara store rejects. Ebi wɔ hɔnom a company bi wɔ koraa na ɔpɛ sɛ ɔclear ebi a summer goods ne nyinaa firi hɔ anaasɛ winter goods ne nyinaa firi hɔ na watete nneɛma no so. Ɛtɛ no ɛna obi tumi kɔgye na ɔde agu ne container mu na ɔde aba Ghana. Ɛnam saa price no, ebi a ɔde duru hanom a, yɛso yɛbɛtumi ɛtɔ bi na nyɛ ebi a bɔɔla bɔɔla nneɛma bebree. Sɛdeɛ first no, yɛn nyinaa ne yɛdwene sɛ, oh, broni bi nneɛma a wato agu bɔɔla so na yɛde ba. Most of them no ɛkɔ big shops na ebi a obi wɔ hɔ a ɔtɔ mobile phone, wɔyi so no bi a one month, wɔho sɛ new one bi aba, eti ɔkɔ a na wakɔ akɔyɛ trade. Saa ne yɛfa no, yɛka no wɔ UK ne yɛka no trade. Wode no kɔ a na wakɔ ama latest one no ne no. Ɔmo nso so na ɔmo fa akɔto ebi a new ones ne mu bio tɔn pack ne nyinaa saa na ɔmo tumi ɛyɛ sɛ ɛyɛ refurbish ɛyi. Nti no obi tumi tɔ na ɔde aba Africa, obi tɔ na ɔde kɔ ebi a ne kurom. Ɛno ɛna yɛ nua ɛyɛ Bright Champon. Bright, wowɔ ahoma no so, yɛ mo akɔ aba. Ɛɛ, me nua. Na apom te sɛ? Apom bɔkɔɔ. Awɔ no abrɛ ase kakra anaa de wɔ mu? Wei deɛ, ano abrɛ ase kakra. Ndɛ ɛnɛ deɛ, yɛhwɛ a yɛ gyama 13 degrees, nti ɛm sɛ ɛyɛ ala. 13 yɛ ɔho. Yɛ yɛbaa yɛ one koraa yɛ edwane. Ɔpɛ. Ndɛ deɛ 13 degrees. Mofa ne saa, nyɛ hwee. Mi deɛ madwane nim aba yo papa. Yɛtie ɛyɛ mebaa Belgium, ɛyɛ nneɛma bebree na ɛdi ho kɔmmɔ, na saa voice yi ɛna ɛnɛ mede ato dwa yi, ɛbaa second hand goods anaasɛ home use, saa ne yɛka no ne yɛyi. But mekae about bɛɛ 10 years ago, yɛ discuss biribi sɛ ɛwɔ Asɛmpa ha yi a about port, ɛma yɛka sɛ mo mu bebree ɛnɔɔma na mode ba fie no yɛ ana binom wɔ hɔnom a asɛ ɛyɛ bɔɔl a ɛna mo ama sa afa ɛde ɛba bɛgu ha sɛ amena saa yɛ bɔɔl a. But of late no, asɛ business no ɛ improve in a way bi sɛ mokɔ ɛkɔgye a wakyerɛkyerɛ mu mengye nka ma wo papa. Wowɔ biribi ka Ghanafoɔ tie o. Yo, wei deɛ wane hwɛm na metia atiefo nyinaa ɛna metia atiefo nyinaa, na nea mepɛ sɛ mekyerɛ no sɛ ahu sɛ nɔɔma no ahu te sɛ saa nɔɔma no a na first no na yɛka sɛ ɛyɛ bɔɔla nɔɔma no, menyi ndi sɛ ɛnɛ mmerɛ yi obi bɛfa bɔɔla nɔɔma sɛ ɔde ba Ghana, efisɛ wode ba a, ho na ɛkɔ akɔtɔ, ɛna adeɛ no wode sika na ɛtɔɔyɛ, woyɛ dɛn kɔtɔ bɔɔla na wode aba Ghana? Ɛhɛn, nti menyi ndi sɛ saa na ɛteɛ do. Ɛwɔ mu sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ebi a obi bɛba na nyɛ Ghanafoɔ taste, ɛne saa no obedu hɔnom no a, wankasa na ɛbɛyɛ wɔ ka, wate aseɛ? Nti this time no, nneɛma bi a obiara de ba Ghana biara no, obiara hwehwɛ nneɛma a ɛyɛ neat a wɔde bɛdu fie a ɔno nso bɛtumi ate ne ka, ɔbɛtumi atɔn na ɔno nso atumi ate ne ka, wate aseɛ? Eti mi nyi ndi sɛ sɛdeɛ amanfoɔ susu no saa na ɛteɛ. Nyɛ saa na ɛteɛ. Ɛhɛn, this time no, yɛde nneɛma papa na ɛba fie. Ɛhɛn, home use nneɛma a yɛde ba sɛ microwaves no mu ne TV ne nneɛma nneɛma yi a yɛde ba fie nyinaa no, sɛ wobɛtu nneɛma no sɛ wɔ hɔ a, ebi bebree no hyɛ box mu nso ne yɛyi afiri box mu na ɛkyɛ sɛ yɛayɛ ne nyinaa te sɛ sɛdeɛ nanam ne kyerɛkyerɛ mu no. Ɛhɛn, nti menyi ndi sɛ ɛyɛ nneɛma hunu bi saa sɛdeɛ ebia mpanyinfoɔ no bi dwen no. Menyi ndi sɛ saa na ɛteɛ. Na sɛ mpanyinfoɔ no dwen ne yɛyi no, mo nso so na moyɛ importers no, saa na yɛfrɛ mo, mo a mode firi hɔ ba no, yɛfrɛ mo importers no. Yɛ a na mo mu binom soso no, sɛbi ama yɛdua buroni, yɛ a na sɛdeɛ woka sɛ mode store rejects anaasɛ motumi kɔhu company bi a bi a summer goods na ɔ clear no na moagye no na mode aba. But na binom nso akɔ sika pɛ, bibini sika pɛ ne ɛyi nti no, na wakɔ akɔfa nneɛma bi soso a sɛdeɛ woka yɛ bi a Ghanafoɔ mpɛ, ba Ghanafoɔ pɛ koraa no a, sika ni bere nti no na ɔno akɔ China na wɔka sɛ China nneɛma na ɛba Ghana no. Mo a mo nso mokɔ China hɔ bi na mode afra na mode aba, ɛno so ka ne sɛn? China nneɛma no. a yɛ yɛreka ho asɛm no anaasɛ China nnoɔma no a ɛyɛ a na wɔde ba no, ɛɛ sɛ ɛno no, ɛno na na mpanyinfoɔ no reka sɛ yɛntɔ brand new nnoɔma, yɛn use brand new nnoɔma ɛɛ ɛwɔ Ghana hɔ na saa home use nnoɔma no a ɛyɛ a yɛde ba no na yɛnyae. But China nnoɔma no nso no, wahu sɛ nnoɔma no a ɛfiri ɛɛ China ɛba Africa direct no, ɛno yɛ mass production, ɛyɛ mass production. Saa nnoɔma no ɛntumi mma Europe. Nti nnoɔma bi a ɛfiri China ɛba Europe no, saa nnoɔma no ɛyɛ standard, ne standard no ɛyɛ ɛyɛ quality sen nnoɔma a ɛfiri China direct ɛba Ghana. So ate aseɛ? Because saa nnoɔma no a ɛfiri ɛɛm China direct ɛkɔ Ghana no, saa nnoɔma no wontumi mfa nwura mu Europe. Wontumi mfa nwura mu UK ma no nyɛ yie. So ate aseɛ? Enti no saa nnoɔma, enti nnoɔma bi a ɛfiri China a ɛwɔ Europe no, sɛ ɛyɛ dada koraa no a, ne standard no, ɛyɛ sen nnoɔma mono no a ɛfiri China direct to Ghana. Because Ghana deɛ no, nea wɔde ba Ghana, Africa no, ɛɛ, ayɛ a yɛn mpanyinfoɔ no hu no sɛ ɛyɛ nnoɔma mono deɛ, but standard no, ɛne Europe standard no, ɛnyɛ the same. Difference wom. Na sɛdeɛ woka yi yɛate difference wom a, hwan na ɛredi yɛn Ghanafoɔ no aborɔ because mo nyinaa yɛfrɛ mo nyinaa importers, mo nyinaa mode fa port na ɛde reba. Me me nua a ɔwɔ customs anaasɛ ɔwɔ GRA sesei no a yɛfrɛ wɔn no, ɔno no deɛ sɛbisɛbi mprɛ aduasa ɔhwɛ adaka no anaasɛ nnoɔma no ho a, tag no anaasɛ ɛɛ bɛfrɛ no sɛn ɛɛm made no a wode reba no, ne yɛfrɛ no sɛn sticker na ɛteta ho ne ɛyi no ɛno no ɔntumi ntɛste ne nyinaa one after the other mo a mo mo kɔ for production ne sɛ ɛnyɛ ma mo no ɛnyɛ mo nso so na mo di yɛn Ghanafoɔ no aborɔ. Ooh dabi sɛ ɛno no deɛ ɛyi ɛmono no a ɛfiri China no ba no ɛmono no a ɛfiri Ga China no ba oman no mu no ɛno na mbom mpanyinfoɔ no bɛhwɛ sɛ Ɛsɛ sɛ ɛyɛ standard ansa na atumi aba. Adɛn nti na Europeans no atumi ayɛ sɛ nnoɔma no ɛnyɛ standard a, yɛmma yɛmfa nwura ɔman no mu? So woate aseɛ? Enti no, sɛ te sɛ sɛdeɛ na mpanyinfoɔ yi ka seesei yi, sɛ ebia wɔn mma saa European home use goods no mma no, na nnoɔma mono nko ara na wɔpɛ sɛ ɛbɔ ɔman no mu no, first of all no, anka sɛ ɛbɛyɛ no saa koraa no a, anka yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛyɛ nnoɔma no gradually gradually sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛfiri nnoɔma dada no bɛfiri system no mu. Saa mmerɛ no nso ne yɛ prepare yɛn ho for factories ne nnoɔma nnoɔma a ɛbɛ produce saa nnoɔma no. Ɛna yɛntumi mproduce saa nnoɔma no. Nti nnipa no a wɔn wɔ Ghana no a wɔn nso kra nnoɔma no, wɔn baabi a wɔn bɛtumi akɔdi dwa no yɛ China. Nti wɔkɔ a na wakɔ akɔfa saa nnoɔma mono no na ɔde aba. Ɔno deɛ ɔnim sɛ ɛyɛ nnoɔma mono na ɔde aba ɔman no mu. Ampa ara sɛ ɛyɛ mono na ɔde aba. But standard no deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ Standard standard no nea efi ɛyɛ gya ɛɛm ɛɛm China ɛba Ghana ɛna standard no a ɛwɔ Europe no ɛnyɛ the same nti sɛ European goods no a ɛyɛ ɛɛ ɛɛ home use no sɛ wɔn yɛ wɔn adwene sɛ wɔn bɛ bra na mbom nnoɔma mono no na yɛn use a ɛno na na me kyerɛ sɛ sɛ yɛ ka no saa no a ɛno deɛ ade no ɛbɛgye gɔn ɛsan sɛ home use nnoɔma no ɛwɔ ahoɔden sen saa ɛɛ ɛɛ nnoɔma no a wɔn de firi China direct ɛba Ghana no. Wate aseɛ? Wate ase, wate ase. Ɛhɔ na me m'adwene ne sɛ, deɛ woka no deɛ me ne wo yɛ adwene paa, but me meka sɛ, Ghanafoɔ no a mowɔ abrokyire no, ɛne wɔn a wɔwɔ Ghana ha no, me mefrɛ mo nyinaa adwadifoɔ. Sɛ Gutafoɔ no a wɔwɔ ha sei no atɛm biara ɛyɛ a na akɔyɛ sɛ Ghanafoɔ yɛn yɛnhwɛ na yɛnbɔ yɛn ho mmɔden na yɛnkɔfa nnoɔma no bi mmra ne ɛyi no. Yɛn yɛkɔ factory hɔ nom a, ɛnyɛ yɛn na yɛkɔ ka kyerɛ wɔn sɛ ebia standard wei no Ɛɛ sɛ yɛ ten cedis a, te so ma no mmra. Buroni no bɛka sɛ sɛ ɔpɛ sɛ mete so deɛ a, mɛtumi de ama wo five cedis. Na ɔno ayɛ saa no, ɛnyɛ yɛn nea. Ɛhɔ na me mepɛ sɛ mo nso so no mohwɛ na motumi hyia na mohwɛ sɛ yɛbɛfa no direct na aba a. Deɛ ɔwɔ ha no a ɔse ɔno nso ma ɔmma nnoɔma no mma no, nipa no nso de sika kɛseɛ akɔfa nnoɔma no aba abɛduru ɛyɛ ha bɔ ha sei a, ɛɛ na ɛno nso so ɛyɛ den kakra ma yɛn o. Wobɛka no sɛn? Ɛhɛn, ne ɛno nti na na meka sɛ. Ɛno nti na na meka sɛ, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, mpanyimfoɔ no a wɔayɛ wɔn adwene sɛ home use no mma no nyɛ na mmom ɛɛ brand new no a ɛfiri China no na ɛyɛ no. Nti wɔn na ɛsɛ sɛ wɔhwɛ na wɔhu sɛ mmara no a wɔrehyɛ no, saa mmara no ɛnkɔboa ɔman no, efisɛ ɛbɛtɔ mmerɛ bi no na nnoɔma no a ɛfiri China ɛba nyinaa ɛbɛwura ɔman no mu no, ɛbɛtɔ mmerɛ bi no ɔman no nyinaa bɛhu sɛ nnoɔma no a wɔtotɔ no ɛyɛ ka. Ɛmfa asɛm papa mmrɛ yɛn. So wate aseɛ? Enti ɛsɛ sɛ wɔtena ase na wɔhyehyɛ nnoɔma. na wɔhyehyɛ nnoɔma na wɔhu sɛ ɛsɛ sɛ yɛhu sɛ ebia standard no a ebia ɛbɛfiri eh, China aba no ɛntumi nyɛ standard a memfa no sɛ wo use a eh, wo nso wobɛte nka sɛ woanyɛ ade mono ɛuse. So wate ase? Na mmom wɔn generalise ne sɛ ebia ɛsiane sɛ deɛ ɛfiri China aba no ɛyɛ mono ɛna European one no nso no eh, ɛyɛ home use na yɛde ba nti yɛbɛbra home use no a ɛno no ɛmmoa yɛn. So wate aseɛ? Ɛno no ɛmmoa yɛn. Ɛna nyɛ ɛɛ wɔn nso na ɛkɔka kyerɛ wɔn sɛ ebi a nneɛma no ɛɛ wɔn nyɛ no ebi a mass production. Nyɛ wɔn na ɛkaka kyerɛ wɔn sɛ wɔn nyɛ no mass production because wɔn nim sɛ Africa mmara no ekura yɛn no yɛn mmara no nyɛ adwuma efisɛ Yɛn mpanyinfoɔ no ankasa no, mmara no ankasa no, wɔn nni mmara no so. So ate ase, wɔn ara na ɛkyerɛ ɛɛ ɛɛ nkɔ ɛɛ ahohoɔ no sɛ munyɛ ne sei, munyɛ ne sei, na yɛ ha deɛ sei na ɛteɛ. So ate aseɛ. Nti no, me feel sɛ mpanyinfoɔ no at times mmara bi wɔ hɔ a wɔn ba abɛhyɛ a, ɛsɛ wɔn tena ase na wɔn make 10 years plan for the mmara no na wɔn dwendwen ho na wɔn dwendwen ho. Nti ansa na 10 years no bɛso no, na wɔn adwendwen ho ahu sɛ adeɛ no a yɛba abɛyɛ no ɛyɛ anaasɛ ɛnyɛ. Na wontumi nfa one month anaasɛ 2 months ɛntena ase ɛndwen ade bi ho na wayɛ ebi. Nti Europeans no tɛmu a yɛba bɛyɛ electric car no, 2004 na wɔn kaa sɛ from 2011, 2010, 2015 going no, electric cars bɛba. Nti 2011 hɔ no na asase ba kakra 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 te sɛ ne nyinaa no aba awie. But yɛn Ghana adeɛ no deɛ, yɛn mpanyinfoɔ no bɛ make plans bi a wɔn tena ho dwendwen ho ara, within one month no na wɔn pɛ sɛ wɔn implement. Ɛba no saa no a, edi ohia ɛna ɛbrɛ amanfoɔ, ɛdi ohia na ɛbrɛ amanfoɔ. Nti making a 10 years plan anaasɛ 20 years plan no ɛma eyi ɔhaw firi amanfoɔ so. The more no a wa make saa plan no a wode ato anim no na moyɛ nhyehyɛeɛ wɔ ho, nti nhyehyɛeɛ no ɛreba no, wobɛhu na dada ne efiri mu na foforɔ ewura mu, dada ne efiri mu na foforɔ ewura mu. Nti ɛno koraa no wɔmbrɛ ho koraa nkotwe obiara so sɛ obi abu mmara so. So ate ase, but wofiti prɛko pɛ ɛhyɛ mmara no a ɛyɛ saa no a, obi nneɛma ɔno nso akɔfa ɛde ba sese yaa no na ɛne mmara no abɛhyia. Ɛkɔba no saa a, ne gye tire no nyinaa no ne kyɛ sɛ akɔyɛ no ka. So ate ase, na akɔyɛ no ka. Nti no mmara because menim sɛ mmara bi kura wɔ Ghana sɛ wontumi nhyɛ nyɛ adeɛ a ebi a temamufoɔ no a ɛwɔ ɔman no mu no wɔn ho bɛkyerɛ wɔn. For instance, ebi a wokɔ akɔyi kwan bi from Accra to Kumasi na sɛ saa kwan no a wokɔ akɔyi no sɛ citizens no a ɛwɔ kuro no mu no ebi a obiara ho bɛkyerɛ no a, ebi a ɛyɛ wɔ kwan a yɛbɛfa so ne yɛde ayɛ nneɛma no peace peace sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ho nkyerɛ no. So ate ase, but nnam na yi de yɛhu sɛ mmara no, wɔn de mmara no ba a, yɛndwen yɛn ho, yɛndwen citizens no ho. Ɛno ano sɛ mmara no abɛtɔm sɛ pom na obiara ɛda yeya na obiara sika ahye ɔho. Ɛkɔba no sa ɔman no nkɔ n'anim. But yɛn yɛyɛ nneɛma no gradually, gradually, gradually a ɛbɛma obiara ada ne ho so na obiara aboa ne ho na yɛde ayɛ nneɛma no ama ɔman no nso atu mpɔn. So ate aseɛ? Ɔpɛnyɛ nti Champɔn. Sankɔba no saa ne sɛ da biara no nea obiara bɛdwen biara no na sɛ ɔbɛtu gum sɛ yɛmfa nyɛ mmara a, ɛba no saa no ɔman no nkɔ n'anim. Wɔn kasa wɔba brothers wa wabɛhu hwɛ saa second hand market no. Hwɛ cars ewura hɔ no, yɛgye obiara 5 €5, €5, €5. Cars ewura hɔ no ɛboro 1,000 ne akyire. Ɛhɔ tumi yɛ mma na yɛn wɔn asesa kɔ bia parking foforɔ. Eti ebinom pie na ebinom wuram, ebinom pie na ebinom wuram, ebinom pie na ebinom wuram. Asɛm a woka yi, Tax no nko asɛm a woka yi, ɛnyɛ sika ketewa. Asɛm a woka yi, wɔn generate good tax. Ɛnyɛ sika ketewa. Asɛm a woka yi, Wɔte aseɛ? Tobo, asɛm a woka yi, wokɔ Facebook sese a, yɛ record ɛyɛ second hand market na ɛwɔ Brussels na yɛkɔɔ yi. Kyɛ sɛ kakra koraa yɛ record yɛ ni o, na wo a wohwɛ a na woto w'ani a, ɛyɛ in mileage. Ɛhɔ so. Ɛhɔ so papapapa. Eti no na akɔyɛ Ɛso sɛ papa. metie wo yi a, yɛ koraa yɛ deɛ na yɛayɛ no sɔpe sɔpe. Wobɛba ebi a Accra ha, ebi a yɛde Lapaz ayɛ na ɛyɛ roadside no, ka yɛkɔnya baabi a asase kɛseɛ ɛna yɛasisi shelters no yie ɛna ka yɛayɛ yɛ implement no wɔ hɔ koraa na yɛbɛtumi generate even car park money ne nyinaa wɔ hɔ. Saa na wapa akyerɛ. Saa na mpa kyerɛ, ebe generate sika paa, ebe generate sika because hwɛ, nneɛma bi wɔ hɔ a, nneɛma bi wɔ hɔ a, ɛnyɛ tax akɛse akɛse a ɔbɛgye no ɛna ɛde sika bɔ ɔman no mu. Nketenkete no. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a wommu nneɛma nketenkete, nkaprɛ nkaprɛ ne sidi sidi bi a wɔbɛgyegyegyegye, na sɛ wogyegye no wɔ nokore so a, mfasoɔ bɛtumi abɔ ɔman no mu kyɛn sɛ wobɛgyegye sika akɛse akɛseɛ na nipa ketewa bi na etua saa sika no. Ɛkɔba no saa a, ɛmmoa. Ɛmmoa ɔman no, ɛmma ɔman no nkɔ n'anim. Adeɛ a wokɛn, adeɛ a wokɛn koraa no, mekae ɛyɛ Hackney Wick. No, Hackney ankasa, Hackney. Na ɛno nso yɛwɔ car boot sales bi wɔ hɔ nom. Ɛyɛ weekends. Wobɛhu sɛ obi wɔ hɔ a ne nneɛma a ebi a ɔpɛ sɛ ɔto gu ɛnyɛ yie. Ɔnim sɛ nneɛma no obi bɛtumi ayi so na ɔde agu ne car mu na waba abɛpark na amanfoɔ nso so akɔ akɔhwɛ the best out of it na ɔno nso atɔ na ɔno nso de kɔ ne fie ne ɛyi. Ghana ha koraa no, yɛn nuanom a wɔwɔ kuro nketewa mu a wɔdodɔ mfuo ne ɛyi, wɔbɛtumi ayɛ sɛ Sunday market ne abie baabi na obi ade de aba abɛsi hɔ, na ɛno nso so yɛnyɛ roadside na nkurɔfoɔ tontɔn nneɛma de biara wɔ hɔnom no yɛ. Ɛno mekae sɛ yɛ papa a wanya ne baabi kɔ ɔbɛkae Uncle TikTok no a na ɔka ne birth certificate mu asɛm, mate sɛ wafiri mu. Yeah. Ɔno sɛ na ɔno ɔka biribi about roadside no, nkurɔfoɔ atete hɔ tontɔn nneɛma ne ɛyi no tu wɔn a na deɛ ne yɛbɛdi ne ɛyi no, why don't we create Sunday market? Ebi a yɛbɛtumi akuro so bi a one street bi na obiara bɛtɔn ne nneɛma wɔ hɔ saa weekend no. Yɛwie a ne asa abie na cars afa so ne ɛyi saa nneɛma wei nyinaa no. I think sɛ it's about time yɛne ebi a parliament ɔmo yɛ yɛfrɛ sɛ committee on foreign affairs, yɛde bɛtumi ne ɔmo ahyia ɛsɛ wei nom nyinaa yɛ implementations ni bi ɛsɛ ɔmo de ma trade minister ne yɛ yi papa ne korakora no. Deɛ na wɔbɛka fa ɛyɛ second hand goods no a yɛka ho asɛm yi ɛwɔ port? Nti ne korakora no sɛ saa second hand goods no a yɛka ho asɛm no, nkyerɛkyerɛmu no a mede ba no, ɔhu sɛ wohwɛ saa second hand goods no a yɛde ba no, ɛnyɛ nneɛma bi a memfa n sɛ atete apansam koraa sɛ aban de n'ani to so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a private sector no bɛgrow a, na sɛ ɔde n'ani to so anoma no so na sɛ ɔhyehyɛ no nneɛma yie a, obɛtumi ahu sɛ nkurɔfoɔ a wɔn deal with saa nneɛma no wɔ Ghana no, wɔn yɛ nkurɔfoɔ a wɔn dɔɔso papapapapapa. Na mmerɛ bi wɔ hɔ na sɛ wɔanyɛ research, wɔanyɛ research wɔ ɔman no mu anhwɛ nkurɔfoɔ a wɔn tɔn saa nneɛma no, na sɛ wode putupuru mmerɛ bi ba sɛ ebia wobɛban a wobɛban awie no, na ebia nipa no a ɛyɛ saa adwuma no is more than 40%, na saa 40% no, sɛ wɔn nyinaa kɔyɛ unemployed a, ɛsa bɛka wei no mu ho a, wofi sɛ ɔman no ebɛkɔ akɔsi sɛn? Eti mesrɛ sɛ yɛde tɛmbia no, ɔman deɛ, wobu ɔman, yɛde nyansa ɛna ebu ɔman. Wotena ase na wahyehyɛ nneɛma, wohyehyɛ nneɛma kaprɛ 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 a wobɛgyegye fi amanfoɔ hɔ no, sa kaprɛ kaprɛ no, ɛno na ɛbɛma ɔman no abuild, ɛno na ɛbɛma ɔman no abuild. Na mbom mɛnyɛ no sɛ obi nfa pen anaasɛ wɔmfa ne pencil na ɔkura ne book na ɔnenam stores na ɔgyegye sika, ɔnenam stores na ɔgyegye sika. Ɔgyegye sika no wie a, sika ahe na ɔde ba fotuo aban fotuo mu? Nti biribiara no ehia implementation. Ɛsɛ sɛ mpanyinfoɔ no tena ase na wɔn hyehyɛ nneɛma no ehu sɛ yɛpɛ sɛ private sector no grow a, te sɛ saa second hand nneɛma yi a yɛka yi, wɔn nhyɛ mu kena, wɔn nhyɛ mu kena na wɔn nyɛ no sɛ ebi a street market so deɛ na yɛyɛ no o, ebi a ɛda sɛ Lapaz second hand shop nnɛ yɛtɔ nneɛma wɔ hɔ, ɔkyena ɛɛ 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 kuro wei so, adekyea kuro wei so, adekyea kuro wei so, ne nyinaa no na aban ɛgyegye tax wɔ hɔ, na aban gyegye tax wɔ hɔ, because tax no na yɛde bɛdi ɔman no. Na sɛ wɔanyɛ no saa, ɛna adwene bi a ɛbɛtɔ wo tirim within a minute, na sɛ within one month wode sa adwene no de yɛ adwuma a, wobɛyɛ big mistake, wobɛyɛ big mistake. Yɛmfa saa nkyekyere ɔman. Yɛda ase bebree. Yɛmfa saa nkyekyere ɔman. Ɛdi wɔ sɛ woyɛ implementation a, wobɛtumi ama ho 10 years Yɛda ase. ahead to make that implementation. Right, Ɔpanyin Champɔn, yɛfɛ si ha na yɛ ɔhema soso wɔ ɛyɛ Italy pɛ sɛ ɔno soso ɛkyerɛ n'adwene ɛwɔ port ɛhɔnom ne saa container ne second hand goods yɛ bi. Yɛda ase bebree. Ɛyɛ yɛ papa Bright Kwasi Champɔn, ɔkasa all the way from Brussels, ɛyɛ Belgium. Ɛyɛ sɛdeɛ bɛsi kan yɛ no, aburokyire nkɔmmɔ, ɛyɛ European tour no, yɛne ɔmo nyinaa akɔhyiaeɛ no. Yɛyi wɔn nsɛm no mmaako mmaako ne yɛafrɛ wɔn na obiara aba abɛkyerɛ sɛdeɛ ɛma a ɔde saa adwene no too hɔ nom na yɛn nyinaa yɛabuilde ɔman no sɛdeɛ yɛka no. Aburokyire nnoɔma nketenkete sei a ɛna wɔgyegye ho tax ne yɛyi. Na deɛ ɛyɛ me nwanwa koraa yɛ parking, car apake na ɔde ne mobile phone gyina ho na ɔhwɛ ne sei a na wahu sɛ car wei ɛpake yɛ is over 1 hour, ɛsɛ ɔde ticket tare ho ɛne yɛyi. Ɛni kwa sɛ ɔparke baabi more than bi a 5 minutes, ɛno soso no ɔno ɔnyɛ hwee, but yɛ soso no kwan bɛɛ so na yɛbɛfa so agye wei nyinaa no ewie. Database sɛ saa car no yɛhwehwɛ owner no a yɛbɛhu no, driver no yɛhwehwɛ no yɛbɛhu no, car no ankasa no address bɛɛ na ɛda so ne yɛyi. Obi atɔ car firi obi hɔ almost about 20 years ni, saa nipa korɔ no wɔn change ownership no. Eti sɛ biribi si sese a, wo a wotɔɔ car ne first no ɛwɔ odi mu no, wo na ɛbɛba wɔ hɔ nom, but na ɔso na wodi saa nsɛmɔne anaasɛ ɔkɔyɛ no parking no. Yɛnkɔ production ɛhwɛ sɛ yɛbɛnya ɛyɛ Nana Pɔma all the way from Como, ɛyɛ Italy, na ɔno nso so ɛde n'ano di sɛm aba. Yɛne Ghana nɛmsini ɔwɔ Italy ne Ghanafoɔ no hyiaeɛ no, ɔno nso so ɛde nneɛma bi to dwa ɛfa 66 years a Ghana adi ɛne 30 years a ɛyɛ Ghanafoɔ kuo a ɛwɔ ɛyi no soso ɛyɛ ɛyi no Kwame Echampon yo, Bright Kwame Echampon, nyɛ Kwasi, ɛyɛ Bright Kwame Echampon ɛne ɛne ne kasa bɛɛ Brussels all the way Belgium. Na yɛnkɔ ahoma no so ne ne Nana Pɔma, ɔhema, ɔno nso so ɛyɛ Como Ghanafoɔ hema a ɔwɔ hɔ nom. Nana Hema, yɛma wakɔ abade woba Asɛmpa 94.7. Yɛ gya papa. Maame, napom te sɛn? Bɛtɔ Awurade no mo mpaebɔ nti yɛ ho yɛ. Yo, Ghana nya mfeɛ 66 ɛyɛ afei mu March yɛ twaa mu yɛ yɛn mu nyinaa ɛna ɛbɛtena ase dwendwene ɛyɛ Ghanafoɔ a mowɔ amanɔne na ne na ɔtwe a ɛtɔ so no na sɛbi na me ho fa me nti me rahye baeɛ na yɛ maame Ayɔkɔbɔtwe ɛso ne mu bɛtena ase adwendwene the final of finals, saa na mɛka no, ɛwɔ Rome. Na wode wano di sɛm ɛfaa me so ɛna wasa de afa mframa mu na yɛntie o, deɛ na wɔka fa ɛyɛ yɛ container ɛne port ɛne second hand goods a yɛka ho asɛm yi. Yo. Papa, meda ase bebree paa. Nea edi kan, mekyia w'atiefoɔ ɛne Ghana mpanyinfoɔ ɛne Ghana ahemfo nyinaa. Na afei mekyia na yɛ maame, Maame Ayɛkɔbɔkye, yɛda no ase bebree. Na nea ɛteɛ ne sɛ Ghanafoɔ a yɛwɔ Italy anaasɛ amanɔne ha ɛne ɛde Ghana no, mehu sɛ ɛboa Ghana nnipa a ɛwɔ hɔ no, fi sɛ nneɛma a yɛde ba no nyɛ ne nyinaa ana yɛde ba a yɛ a na ɛnyɛ. Yɛnim sɛ nneɛma bebree wɔ hɔ a wɔn aka ho asɛm sɛ ɛni kwan sɛ yɛde ba, wɔn abra sɛ ma yɛmfa mma. Nti yɛn nso a yɛwɔ ha no, yɛhwɛ sɛ container a yɛyɛ no nyinaa no yɛbɛdi nneɛma a ɛyɛ agum na yɛde aba. Na port asɛm a woka no, in fact, meda ase paa sɛ wakɔpagya asɛm wei de aba, fi sɛ nneɛma no yɛde ba a, kwan yɛbɛfa so a yɛbɛyi nneɛma no koraa na ayɛ ɔhaw kɛseɛ. Sika pupu a wɔn bɛma yɛ atuatua ɛnni kwan sɛ nka yɛtua, yɛbɛtua sika pupuo kɛseɛ paa nsa na yɛtumi akra yɛ nneɛma anaa yɛyi yɛ nneɛma no afiri port. Ɛno nti yɛbɛsrɛ aban sɛ ɔnhu yɛ mmɔbɔ, fi sɛ yɛwɔ akwantuo mu ha, yɛtua tax wɔ ha kakra kakra a yɛbɛboaboa no nso a yɛbɛgyere Ghana mmaa ho na yɛde aba na yɛba abɛduru nso a yɛbɛsan ma yɛtua sika bebree a ɛkyɛn nneɛma no mpo a egu container mu no. Ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ de ma akwantufoɔ. Menka ma Italy nko a mewɔ Italy deɛ, nanso mekasa ma yɛ a Ghanafoɔ a yɛwɔ amanɔne nyinaa, te sɛ baabi a containers fi hɔ ba. Nti mɛsrɛ aban sɛ ɔnhu yɛ mmɔbɔ na port hɔ no ɔnhwɛ na taxes ne duty akɛseɛ akɛseɛ a wɔde ma yɛ a ɛnyɛ necessary sɛ ɛsɛ sɛ yɛtua no. ɔnhwɛ na ɔnte so ma yɛn. Te sɛ, ɛɛ, mɛkae sɛ yɛ president ansa na ɔrebɛtena n'adwa no so no, ɔbaa Europe ma yɛne no yɛɛ meetings bebree. Ɔhyɛɛ yɛn bɔ sɛ ɔbaa port hɔ ɔbɛhwɛ hɔ ama yɛn. Nanso ɔbaa yei, yɛnhuu hwee. Nneɛma kɔ ara na ɛrekɔ soro. Duty no kɔ ara na ɛkɔ soro. Ebi wɔ hɔ koraa wode nneɛma no ba a, duty no kɔ soro nti wontumi nyi na wɔafa na wɔayɛ akɔbɔ no auction. Ɛyɛ ahometesɛm kɛseɛ paa de ma yɛn akwantufoɔ. Nti mɛsrɛ sɛ ɔhu yɛn mmɔbɔ na ɔnhwɛ port hɔ ma yɛn paa. Sɛ NPP aban pɛ sɛ ɔsan ba so breaki eight deɛ a, port hɔ no ɔmma n'ani nkɔ hɔ paa. Na ɛnte saa deɛ a, Me, me, ɛbɛyere ama yɛn, yɛ a yɛwɔ akwantuo mu ha. Yo, maame, Meda ase papa. deɛ ɛtɔ so bio yɛ Italian ambassador anaasɛ Italy anamsini a ɔwɔ ɛyɛ Ghana ha sei. Na Yeah. na yɛwɔ hɔ no moka no na bebree feel sɛ ɛyɛ Rome ɛyɛ Ghana anamsini but nyɛ hɔ na moka. Na wopa akyerɛ sɛ Ghana anamsini ɛɛ ɛyɛ Italian anamsini a ɔwɔ Ghana. Mo documents nsɛm Ɛno nso so no, woka ne sɛn? Yoo, ɛhɔ nso meda ase. Ehia yɛn nti na na mabɔ hɔ abɔ hɔ abɔ hɔ no firi sɛ, papa, ɛbɛyɛ mfie kakra a ɛwɔ yɛn anim ni, first no na ɛnte saa. First wokɔfa wo kunu a, seesei a na waba abɛka wo ho. Wokɔfa wo ba a, seesei a na waba, wo maame, because sɛ wowɔ eh, Italy nkrataa a, wowɔ ho kwan sɛ wotumi de wo maame, wo kunu, wo yere, wo mma, de wɔn ba bɛka wo ho wɔ aburo ɛɛ Italy ha sei. Na seesei nea aba ne sɛ Italy aban a asi ananmu a ɔwɔ Ghana ambassador ne ne consulate appointment koraa a wode kɔ yɛ biribi koraa wɔn mfa mma wo. Na ka mpɛ sɛ wɔn ama wo visa a wode bɛwura kuro no mu. Na mepɛ sɛ mebisa Italy aban asi ananmu ne sɛ, ɛdeɛn na Ghanaians a yɛwɔ Italy yɛde ayɛ no a ɔrehyɛ yɛn aniɛyaa a ɛte sei? Mɛsrɛ, ɛno nso mɛsrɛ yɛn yɛn papa, yɛn President Nana Addo Dankwa Akufo Addo sɛ, ɛne yɛn ministers sɛ wɔnhwɛ saa asɛm no nka ma yɛn paa na yɛhome te. Wote kurom ha na wo kunu te Ghana. Ebia mfeɛ du na wote kurom ha na wo kunu te Ghana. Ɛnyɛ tɛm biara nso na wobɛtumi aba Ghana na wo kunu te hɔ. Sɛbe bɛrima ɔtena ase ara na ɔbrɛ a, wobɛhwɛ no na wakɔfa ɔbaa na wawareɛ akɔgu. The same thing na ɔbaa nso ɔwɔ hɔ na ne kunu wɔ ha a, Na sɛ ɔntumi mma a, bɛhwɛ na waware wɔ kurom anaa na waware agu. Wokɔfa wo mma a, ɛyɛ ɔhaw. Yɛbɛsrɛ sɛ saa asɛm no, yɛn President mfa ne nan nsi fam na ɔne Italian Consulate ne ne n'Ambassador wɔn nhwɛ saa asɛm no nka mma yɛn, yɛn a yɛwɔ Italy. Firi sɛ nkuro a aka no ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Nkuro a aka no Italy nyɛ nkoa saa. na ɛsɛ nneɛma ayɛ den ama yɛn. Sure. Maame Ɔhemaa Pɔma ne yɛne no kasa no, Como Hemaa, Ghana eh, Ɔhemaa a ɔwɔ Como ne yɛne no kasa no. Woba Facebook a wobɛhu yɛkɔhyia a ɛwɔ Udine ɛyɛ March yi no, na wɔn ne yɛ maame Maureen ɛyɛ Ambassador Maureen ɛyɛ maame second name no na ɛyɛ na mmerɛ fi kakra. Uh, yɛ Ghana anamsini na yɛ papa ɛyɛ Kofi yɛkɔhyiaeɛ no. Wohu sɛ kente deɛ mode mowɔ bi papapapapa. Ahemaa no mo dressee, ahemfo no nso dressee Ɛɛ, papapapapa. sɛ yɛpɛ, yɛpɛ sɛ, yɛpɛ sɛ yɛ, yɛ, yɛda yɛn amammerɛ no ne amanneɛ no adi Yes. kyerɛ aborɔfo no sɛ Yeah. sɛbe Yeah. yɛmfiri fam baabi na yɛpieeɛ, na Yeah. mmom yɛfiri Ghana kuro a ɛyɛ sika akɔɔ ne ɛɛ, ɛɛ, diamond kurom na yɛfiri. Ɛno nti yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ wɔn sɛ yɛnyɛ nnipa hunu bi kɛkɛ, yɛyɛ adehyeɛ kronkronkronkron a yɛfiri Ghana ɛna yɛaba kurom ha sei. Nti ɛyɛ a na yɛpɛ sɛ yɛda yɛ yɛ culture no anaasɛ yɛ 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 amammerɛ no adi de kyerɛ wɔn mo. Yeah. Oh, mehu sɛ sɛ ama fe ɛɛ eh, Udine hene mehwɛ ɔdaadaa wɔ hɔ nom na wo nso so daadaa ho wɔ hɔ nom ɛna Verona hema nso so daadaa ne ho. Ei, ei, Nana Sikapa soso daadaa ne ho wɔ hɔ, na ne nyinaa akyi no, ɔhemaa no ankasa ɛyɛ ɔhemaa Lydia. Oh maame, Yeah. yɛ a na wakyea no ama me na mafe no Wodi ne papapa. hemaa no Wodi no. ne hemaa no no Ɛna hwɛ. meyɛ Como ɔman hemaa. Ɔman hemaa. Ɛna sɛbe mesan te nananom akonnwa kɛseɛ so wɔ Dɔm ahenkuro. Meyɛ Aduana Ntuntum Ankɔbea hemaa wɔ Dɔm ahenkuro. Ei! Mekyea Nana Nana Dɔm ahemaa ɛne Nana Agyeman Badu. Yo. Mekyea wɔn nyinaa. Nana Kyerɛ ahemaa, mekyea no. Mekyea Ntuntum hene. Ɛne Ntonto Nhemaa wɔwɔ US. Mekyea wɔn nyinaa anwummerɛ Wɔn yi. nyinaa tie o. Mekyea Ghana ahemfo nyinaa Wɔn bom nyinaa gye so. baako. Yoo, pia o, Nana, yɛda ase bebree. Meda ase. Mo, ma, ma, Me nso ma, meda amammerɛ no ase. deɛ mo Na pagyaeɛ, mo pagyaeɛ, na ne yɛ fɛ. Meda yɛda mo ase ase. nso so sɛ wo nso yɛto nsa frɛ wo na wode anigyeɛ foro alupre baeɛ bɛtaa yɛn akyi. Saa na Yɛda ɛteɛ. wo ase. Yɛbɔ mpaeɛ ma wo sɛ Nyame mpagya wo. Na ɛyɛ brɛ na ɛma wobɛyareeɛ. Ɛyɛ brɛ. Nti ɛduru baabi a na woagye w'ahome kakra. Mate, Wate? mate. Nyame nhyira wo. Nyame mmɔ Amen. wo ho ban sononko. Amen, Nyame amen, nhyira wo. amen. Pɛ obi a ɔbɛsua wo so biara, Awurade nsakyera no. Yɛn deɛ yɛpɛ asomdwoeɛ, yɛpɛ nkamomu. Saa na ɛteɛ. Nana, yɛda ase Na mɛfa bebree. akwannya yi so nso Aha. asrɛ Italy ahemfo a ɛwɔ Italy nyinaa sɛ wɔmma yɛn nyinaa yɛnka yɛn ho mmom baako, na sɛ biribi ba sɛi a, yɛn nyinaa yɛatumi ayɛ na ayɛ fɛ na yɛde ahyɛ Ghana animuonyam. Mɛsrɛ. Nana Hemaa, eh, Paapa. Manya obi atia me nan so sɛ saa Italian ambassador no a ɔwɔ Ghana ha no, Twi no wɔnte, eti ka Italian language no anaa kasa no simma mmienu fa ka biribi kyerɛ no. Ebia na obi ate na watwa akɔma no sɛ deɛ nti na mobɛfa mo kununom, mo yerenom, mo mma ne abusua no a appointment koraa no ɔmma mo bi. Na pɛ sɛ even koraa no visa no koraa no wasa ayɛ dɛ a refuse mo. Yɛtie o. Yeah. Yoo eh, grazie, grazie mille signore. Buonasera eh, signora e signori ambasciatori e consulato di eh, Italia che vivono in Ghana. Eh, per piacere voglio parlare con voi questa sera perché io sono in Italia di 31 anni, mi chiama Nana Poma Ishra, che io arrivo da Ghana, vivo in Italia da 31 anni. Ho figli qua in Italia. Adesso abbiamo questo problema che vogliamo dividere con voi, perché adesso quanto dobbiamo portare marito, moglie, figli, mamma qua in Italia, abbiamo difficoltà di avere il visto, di portare i nostri parenti con noi qua in Italia. Quindi io sto parlando adesso con tutto cuore, pregare a voi di aprire una porta per noi, per portare la nostra famiglia qua con noi, perché non possiamo vivere senza marito e senza moglie, senza figli. Magari una ha i figli piccoli, deve andare al lavoro, ha bisogno sua mamma qua con lei per curare nipote. Non posso vivere senza lavoro, come facciamo a mangiare? Quindi ambasciatori con il consolato, se mi senti queste parole, per piacere, noi che viviamo in Italia abbiamo bisogno di voi, come voi avete bisogno di noi, perché siamo qua, lavoriamo, paghiamo tasse, noi curiamo i vostri anziani. Se non ci siamo noi migranti, non credi che voi solo ce la facciamo a curare i vostri nonni, i vostri anziani. Quindi vi ringrazio, io so che questa parola arriva da voi. Quanto sentite, se mi potete chiamare, il mio numero è 32 01 546 204. Questo è il mio numero. Se volete chiamarmi, questo è il mio numero. Grazie in tutto e buonasera. Ciao. Ciao, buonasera, grazie. Buonasera, grazie, buonasera, grazie, buonasera. Grazie, grazie. Ciao. Ciao. Ciao bella, ciao ciao ciao. Ciao bello, ciao bello. Saluto tutto Ghanese. Mi tia Ghana fo nyina ya fe mu dudu. Mo pa ye ma ye na kwa Amen. Amen. Yenye sika ne yenye bi aba be boa mo. Monya, monya na momra, monya. Bye bye. Papa nye so tia mi papa Apostle Dr. Kwadwo Safo Kantanka. Mi tia mi papa pa ne mi nuanom nyinaa. Yo. Yɛda se, Nana. Yo, bye bye. Aha ɛna yɛde dwumadie no ɛsi.